akwa bokode oh adumara hoboko Church of Christ members nso na omo ba so kama obi ahoye ye de urade asene asamu akwa babiu that's evolution ho ban ye ni sere shema Yawa apostle edusai wa ha gospel power light eho enwo apostle akwaba o yeah enane da me no hia wodwumadi so se bibia ye bokọ ye de radiase asori man so ho ye de Kristo domom nyina ho ye ye de radiase so de wa be kan yensa so dwem ene ye besua de ne agidi se obeye nhia e de amada sane kenkan me tiefo nyina dikin manso wa ha Digging a grabber. Yeah, whenever Adom boko na also. Digging. Na drobi no. Shine feni agro kra. Shine osuma konya, osukwaku aye kwa ho. Say asafo ma ho ye de. Oh, yeah, ye de radiasi. Ye hyiase na akoye ni je. Na akoye ni je. Nemo mamenka tiefo se mun share wo Facebook and YouTube. Na mo fama dwenche nto ya mon share ni hu hia. Na mu nua so nya bintie ni nsua de hu hia. Esanse mfatu hu nti na ama prison ni ne ranho. Ne ye hwe obi kutwa ho ene ye de mia ye kuru. Iti na ye hye na chese ya desua ene yede ebra wo bibia da wo eti ene ye monwura me hwe Easter ya sheda ye special drama from kokra aye di hwe Easter ne anya adaje ne yesi ne koso na adwumade yi Bureau of Ghana Languages ekutaye mu Bureau of Ghana Languages say watintim nwoma ana afi na pese otintim watintim awie pese odko kasa hudo ma fa bedan wo mo mbe ya mawo wafo obi adwuma wode ne ko baabi wonte wakasa wonte bon ebeden wa ye adwuma yi eba ne say ha dwen ti Bureau say Fani pan bra umbenya daji na afi uma church no. Opese obefa wo mo no mo ba wadwumam church wadwumam fo kasa hudo bia eno so mo beye. Omo conference center kese wo ho a dwumade bia wudi bia no umbetimi aboa no watimi edi nti hwo macha kwan enkra krupom ha 37 military hospital na chipe 37 military hospital na chipe community youth center na nchen ubedu ani tribal Bureau of Ghana Languages bura ho na afi ene wo nkoto kese wo na wo maso yasene ama Kenkan Me dwumade ye de ebra wo me amedi ho chia me medin ye ba ko pe obidum bie kwaku edu kumishan akwa ne bomchi dombo madontin ne mom dwumade ne de nipa esi na battery so ye general manager papa bi opanyini Abdullahi Awudu programs manager Ezukutamu Joshua Tigo sanso ena wana boy chidombo ya dontin he ne ne batop ma multimedia media mun sensem nyinada efri so ben sentroni camera light eni bibia o musukutaye mu a enya agrokran tu person social media hunim dia no afre 0244 022778 0244 022778 emu akwa ba Facebook na meda ho a mebo mensem nti brai na wonso share na onuanya bi hwefo adwenche to na yenkenkan enfamont shine yemongram enne kenkan me ansa na no nyame akoa nana wo se bonsu wono ene kenkan ye ede ma yen nana akora ba bia wo bia me wa fisha pot nyame hyawo yenko ne yenkofa na de no Kenkan Me o Kenkan Me Kenkan Me o Kenkan Asempano Sadie Luka etweremaye etre aduonum yenu enchichemu aduasa enkron gesemani awrefo na ofredi na sadie oyada no wokọ enwobepo ne so na asuafo no nso edi nachi na woduru ho no wosi wonum se Ewuranom mesemo se mommo mpaye na manko nso hwem ana wotwe ne ho efri wonchen bese de woto obo a ebeto wokoto ne nan anim ebom mpaye se Meja mesre se enka beya anka mekuwe empama
Enso enye de mepɛ na mmom de wopɛ ɛna enye ho. Ana obofo efiri soro ebeyi ne ho ekire no ehye no din. Na wowo owuo ya mu no omane mpa ibom ye din. Na no fifire eye se emogya ntowantowa esosofom. Ene wo soli free mpa ibom eba asuafo no nkyɛn no. Obehunu won se awrehu nti wadeda. Ene wo se won se Adan mo ade dai. Mo ntimi anwen don hwere ba kumpo. Mo mom pae na man ko so hwem. Adom FM. Yesu ekire. Na ogusu ekasa no. Hwe. Kenkan Me Nipakuo bi ebaya dumienu no mu baako a wofrɛ no Yuda edi omanim. En wotwe bani Yesu ebefe na no. Na Yesu ebisa no se. Judas, inti udi mfia no ene yi onipa ba no ama. Na wonom a wone ho no ehunu de ebeba no. Obisa no se. Ewrade, ya bubo mo nkata na. Ha, fa su ka no mame. Me ji waso, me ji waso. Me se moja. Kenkan Me Na wonom baako ebeso osofopani akoa na otwa naso nifa. Ene Yesu ebu ase. Mo mane so ho a. Na so no wei. Mo fama me. Ene wo so naso no mu de fam ho. Na afei Yesu eka kire asofo mpanimfo ene asolefie asafo hene ene mpanimfo a oba no so no se. Adan mo ba se de mo ba otwitwafo so. Amukita nkrante ene mai. Menimo wo asorofie ha dai. Adan na mo anche me. Na yei ene mo bre. Ene esum tumi. Petro epa ni wura. Na woche ne koye no. Wode no ekọ osopani fie. Na Petro de wodi omachi ewo akiri. Ena oso oja edi ho. Na otena ho no. Petro ebetena wo mu. Ena bawa bi ehunu ne se. Oti eja no ho no. Ohwe no din eka se. Adom FM. Owurei, minim no. Wen so, ɔne ne nenam. Oba, adai, minim ni babia. Adai na adi me betu asemu yi. Mesrɛ pa, minim no. Na anche ana ofoforo ehunu no na wose. Onso ufiri omu. Bema, mesrɛ wo, mimfiri omumu. Adai, obi ti ne babia. Wodi me ba bɛka ho. Mesrɛ wo pa barima, minim ni babia. Adom Enu achi FM. bɛyɛ dɔnhwere baako no ɔfoforo bi nso de bɛto so sɛ Wei so ene ne nenam ampa. Efisɛ ɔyɛ Galileani. Barima, deɛ na wo kai. Minim barima ni babia. Me Galileani. Adai, ɛna ɔde me bɛto ahaw mi. Mesrɛ wo. Mfa me nto amanneɛ mu. Why?
na amono hwala ogusu ekasa no akokɔ ebɔne na awurade edane ne ho ahwɛ Petro anim na Petro ɛkae awurade asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ Petro wama akokɔ mpo ammɔ ɛna wapare me mprɛnsen Adom FM. Kenkan Me. na Petro efradi ekosun pii Yesu ho agrodie na emelema okura Yesu no egro ne ho ehwe no na okata nani ebobɔ nani so ɛna obisa no sɛ Adom FM. na abusam pii ekeka ho a ɔka gu ne so Yesu egyina badwam na adeɛ kyeeɛ no ɔman mpanimfoɔ ɛne asɔfoɔ mpanimfoɔ ɛne atwerɛfoɔ behyiae na wɔde ne kɔɔ wɔnom asɛnniɛ ɛka sɛ wo ne Kristo no ka kyerɛ yɛn na ɔka kyerɛ wɔn sɛ sɛ mese mo a mongye ndi saa nso na mebusa mo a mombua me na ɛfiri nnɛ ɛna onipa ba no ɛbɛtena Nyankopɔn tumi nsa nifa soɔ na wɔn nyinaa kaa sɛ ɛneɛ na wo ne Onyankopɔn ba no anaa ɛyɛ ɔno a ɛbɛyɛ ɔno a na ɔka kyerɛ wɔn sɛ moaka na me no ɛna ɔse ɛneɛ anasie bɛn na hia yɛ biam yɛn ankasa yɛate o afiri n'anum Yesu egyina Pilato anim ɛna nipakuo no nyinaa sɔreyɛ ɛde no kɔɔ Pilato anim na ofiri aseɛ ɛtotoo n'ano sɛ yɛhunu sɛ saa ɔbarima yi ɔsɛe yɛ man na saa nipa yi a abra sɛ ɛma yɛnnye toɔ ɛmma Kaesare ɛma yɛngye toɔ ɛmma Kaesare na ɔsaa ka nso sɛ ɔno ne ɔhene Kristo no ɛna Pilato ebisaa no sɛ o ne Judafoɔ hene no anaa ɛno ana waka no ɛna Pilato ɛka kyerɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ ɛne nkurɔfoɔ kwakuo no sɛ me deɛ menhu afabusɛm biara wɔ nipa yi ho nanso ɔkaeɛ sɛ me deɛ mehu wɔ abranteɛ ho ne sɛ wɔhanyɛn ɔman yi mu dodo afei nso ɔkyerɛkyerɛ ɛwɔ Yudea man yi mu ofraseɛ ɛwɔ Galilea ɛna ɔde abɛduru ha yi ɛna Pilato ɛtee Galilea din no obisaa sɛ onipa no ɛyɛ Galileani anaa me deɛ menhu ɛfɔdi biara wɔ ne ho momfa no kɔma ɔhene Herod wɔde Yesu ɛkɔmaa Herod na wɔhunu sɛ wɔfiri Herod asase soɔ no ɔma wɔde ne kɔmaa Herod na ɛna ne mu no na wɔn ara nso ɛwɔ Yerusalem Herod ehunu Yesu no na ne gyee sɛ ɛfiri sɛ ɔpɛɛ sɛ ohunu akyɛ na ɔte ne ho nsɛm ntira na n'ani ɛda so sɛ ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne bi na wahunu na obisabisaa no ɛnsɛm bebree nanso wammua no ɛnso na asɔfoɔ mpanimfoɔ ɛne atwerɛfoɔ no gyina hɔ na ɔtotoo n'ano a
na Herod ene ne dom no ebo no adapa agro ne ho na wɔhyɛ no atade na hanaha bi ɛde no kɔma Pilato biem na da no a ɛna Herod ene Pilato ɛfa adamfo aka ne no de nanka ɔyɛ aka Pilato edi ma Yesu na Pilato ɛfra asɔfo mpanimfo ene mpanimfo ene ɔman no ɛboa no na ɔka kyerɛ wɔn sɛ modi onipa yi abrɛ me sɛ obi a ɔsɛ ɔman na hwɛ mahwehwɛ ne mu ɛwɔ mo anim na mahu nsɛm a mode toto onipa yi ho ebia afebusɛm ɛwɔ ne ho ni ɛne yɛfunu a ɛnwo da ɛne nufo a onum da ɛna obɛfiri aseɛ aka kyerɛ me pɔ sɛ monhwɛ so ɛne nkokoɔ sɛ monkata yɛn so na sɛ ɔde wei ɛyɛ duamon a ɛdeɛn na ɔde bɛyɛ duawuyɛ Adom FM. Adom FM. Kenkan Me, Kenkan. Kenkan Me, Kenkan. ɛna wɔde eneboyɛfoɔ baanu ɛka ne ho kɔɔ sɛ onkokum wɔnom Golgota na wɔduru baabi a ɔfrɛ hɔ ne ntresu no ɛhɔ na ɔsene no ɛne neboyɛfoɔ no ɔbaako ɛwɔ ne nifa ɛna ɔbaako ɛwɔ benkum na Yesu ɛka sɛ agya fa kyɛ wɔn na onim deɛ ɔyɛ ɛna ɔtwe ntonto ɛde kyɛɛ ne ntoma mu na ɔman no gyina hɔ ɛhwɛ ɛna mpanimfoɔ no nso ɛyi n'ahi sɛ wogye binom sɛ wo ne Kristo no a Onyankopɔn ayi no a yɛ ho na ɛhwɛ Yesu ho agorodie na asraafoɔ no nso agoro ne ho na ɔbaa ne nkyɛn bɛmaa no nsa keka na wɔka sɛ sɛ woyɛ Yudafo ɛhene a gye wo ho na atwerɛ bi nso ɛwɔ n'atifi sɛ wɔyi ne Yudafoɔ hene ɔdwotwafoɔ a wɔsakyera n'adwene na enebɔyɛfoɔ a wɔsane wɔn mu baako ɛyɛ no sɛ ɛnyɛ wo ne Yesu Kristo no ɛne ɛde wo ho mɛgye yɛn so ɛ ɛna ɔbaako no so ebua no ɛka n'anim sɛ wo nso wonsuro Onyankopɔn wo a wowɔ ɛfɔbuo yɛn mu na yɛn deɛ neɛ ɛsɛ yɛn ɛne yɛnya na wei deɛ wɔnyɛ mfonsoadeɛ biara a ɛsɛ sɛ yɛku no me wura Yesu mesrɛ wo sɛ wokɔ w'ahenniɛ mu a yɛ akae me na wɔkaa sɛ nokorɛ mesɛ na ɛbɛyɛ awia dumienu no esum eduru asase no nyinaa so ɛde kosii awia nnɔmmiɛnsa na owia eduru sum no na asɔredan no mu ntoma a etwa mfimfini no mu ɛtee Yesu de ne kɛseɛ ɛteɛ mu sɛ agya wo nsɛm na mede me honhom mehyɛ na ɔkaa saa no ogyae mu Adom FM. Adom 106.3 FM so enie ene yetuda ne siwa se ye de kai Yesu ni wo ene ne wu sɔre esanse eye da bia agidifo mfa ni agrokra ene nti agidifo nyina gidie ne se Kristo wu a wo ye no wo de ahohoro ye bone ekɔ eti saa moja na ehwiegu wo Calvary no eno ena ama ya sebie Let's
Benes was it and Kenya yesu mojana. And Tiana miss me besides and Yamojana, Kawusu Wujina hang. Nyamedia Wadoya, not in a double bar, Copan bar for dear de Mayang. A few moon in a dear bar for dear Noabo. Was such a din. Who did you cry on your bar, Nakataso? Was an anno cramare when I'm. Yamra studio na fe yamebo. Pastor, mama just improve so. Dear tie ye fa Yesu ni me ne wa pastor. Okay. Sa yɛhwɛ akekan na yɛte nsɛm bebree. Na Yesu no wo no ɛho wɔ mfaso. Na yɛdɛ for binum ba nipa biara Yankopɔn abɔ no. Do obiara na ni gidi. Sɛ Jesus enwu na so wu so ansora anche endado bia yi wiase. Ne dem te sɛ yɛhwɛ masisia wiase rekɔ a ɔbɔ henka de bibi asi mmiri bia botwam kɔ. That is one aspect. Another aspect ne say ni wu na chiri no aso yenya ho mfa so ana. It is also very important. To say bia sabe one my light off no aso. Obi kra light ini ni dem po na obohuru. Enti bra wa so light na huhuru yi. What are you going to benefit from it? Na adent na Kristo wi. Na ni we chi nso den na ekoso. Ayade ehu hia pa. Biblically, no, we don't have any evidence say yendi Easter na mean from Matthew up to Revelation. But Jesus we. Next assembly tia when you say we. And say about say 100 to 200 AD. And I almost develop that concept just to remember his death. And I think at the papa. But at the same me per se yenye fi me there. Aso Yesu nu na nkasa den na me so menya. Dem yen hu se wiase na asesa no individual nso aso abrabo no atumi asesa na because oja he nzame bi otwa se ye fado enti Yesu wo no wo ho abamfaso amam ho abamfaso mfaso ne de hin Bible say mre Onyankopon si do wiase ni so odene do baba ko eman amobi biara ogine di no wenya onya wie nkwa say the book of John just one concept. Bra Kristo ba no binim ginidi, binim so angina ndi. O hwe 1 verse 12 na. Bible so ho a waginidi no, omo ho tum se wo meye Onyankopon ba. Enti se wo gi Kristo dia, wo na asem do a, ne ncheche so a, wo ma tum. Enti the dignity anaso se ade ahu hia wo wiase pa se wo ba Onyankopon ba. If say him man panyin, oni you be ode hia no. Hunamu so be present na ba. Oba ho ho no, obi a be respected. But the most important thing in the life of every human being is to become a son of God. It is say Yesu wo no. Ade ba ko de ma ye ne sa ma yakwanya me be Nyankopon ma. Meba wo ho ne aba behwe. Say yes na tie de a. Edi enti ne nei nipa bi se me papa e wo ho na me ko me papa ho a gise me ko obi ho e koje nwo koje ho ahwan ansan metumi akome papa ho na school fees ho amakwa kubisa meba wo so de meba wo so ansan na wo de ma me kwana ne apostle entrance apostle apostle ansresa apostle yenhwe Kristo ba wo ba yi uyi se eye ensha anase ade a yede soma na so wo mewunye yenya wono so ma na ho kwan
essence o kan tro na emra na nyame epo obi amna bewu age ada so se wo bisa se na hwan na me soma no na hwan ne beko na Yesu se soma me na okenkan 1 Corinthians chapter 11 verse 1 na wo kan se bi wo se monhwe mensua me se de me hwe Kristo sua no no enti Kristo de obeye ne se wo man ho kwa ma ye de ne ba afode ene nei Yesu ase de Yesu Kristo enei wo de toto ya bra bomu a sank enya de nya bi bia na ne ne sua Yesu Kristo na ne de hen nya bi antina de na software kan no bi san se emfaso ben ni benya wo Kristo sum o se Yesu wuo no eye enepa de ma agidifo wana je ono Yesu wuo no adie ana na me kan wa sorem se enye nipa nyina na wo so mfaso because obi onye Christian onyi mfaso o kan se o se awurade soma me na mekọ na ba wo ba ye no oba ye se enepa na enipa amection o hwe edi nturu ba bi o de Adam Eve ekodua ye no sa nepa no a wo manya enam bone so nti ema efi won sa no sa nepa no o de bre adasama but enepa no ho ma dodo no a oji ni dinu edi two what the young rebusian nyina mu mfonso ba ne yesi obi ama ode ni moja apata sane oka unyo obia but ono no oba se oguama ye kunu na ofata se ode ni moja no ebe ye bone mpata edi mo okra bia edi sane tie dia na sasi isu no nipa bia wafom awurade nipa bia ono wakote bia mu si die bia no moja no onya gidi ne moja no eba be ya senso dia nyame de no fom so no oni nyame binya ayonko fatso ho na obe nyame ba no obe nyame ba cause I say dodo no a waji ni din edi ye no won na nyame ama o mabe ne ma na obe ye ne ma uwie dia aka ne se obe ma moja na siesiu okay Hebrews chapter 9 verse 20 to 22 no or say eyini apama waka o say kai say yeni apama onyankopon ase wo mo ho no emoja entamadani asofu dwuma no nyina no odi moja ena pete ho etere se mfaso ba ko Yesu buo no wo mu ni se olden days no so obi ye boni obi fom obi ye bibia it takes only one priest and will come be a friend the holiest of holies. It is just imagine young for Ghana pe the whole Ghana now you have only one priest 30 million people or no call intercede now all cause so Adom be someone because of opinion or no more call intercede no wo boni betuma we no am we traffic. The text said there are some people who are on betri amano. Etre say okoye no eniama ni wa ankoye. But Jesus Christ ewu no abe no immediator. Immediator bi enu. Wotimi konya mi enim esra wo bone fache. Ebe nyame de wonfom so bone ye dai echew. Enti no eno na make si de na pastor e kan so a. Se sa ne tie dia. Edi enti nenne agidifo ntimi nya kokoduro emfa ye haw emfa ya mane emfa no ma ehye so enkoto ye papa anim na mum ye sori agese yeyi te se de kantete de na tie ne nipa ba ko no no akwa akosere de ama ye ne edi enti a eyete ne ente som na se ana se de o se osomo no gu ahoro na dia owo mu ni se oba kristosom a ene no osomo na sisa kakra because eyo obi say me problem no just me to me the commercial of obi na sofo ne pe atumi ya konche ama problem na solve menwa no so no bible say what kind bible no na what bible na so yia ye wo sofo a odi wani ma kire wo ekwan a kire wo mpaye a kire onyame asem so oko school na u teacher ni kire wade a ade na wo kire wo on just so ko kire exams na ma wo e was one kasa utumi epic na utumi ko kire exams
and the Christopher Ababa won say you see no pa yamfa nye nti exam so ne nipa bi na etro de maye apostle ya so fo ne yetro ma me ba wo so bio me sa ba wo so ma me mra dikin so dikin ye hwe Judas fo aye ne wo nam wiase Yesu asuafo no me dumienu pe wono a no ye nyame ba na wo ba nipa tribia mu mpo onya Judas e wo nasuafo mu ye nipa ye be ne den ye tie fo nyina one thing say Bible say otwa breda so kosi no ogu breda so kosi de ti biara ablabo ye benye opposition enti Judas fo ne de ti bia wo mu woyemu na mo ba ye ba hwe ye hu ye no ahwe ye wo ho de na me de me hu ne say manimpa no ba ya afa ho bia ne so nyame wo afa obaye but enye adwuma say na Bible can say nimpa no hihye but de obama na abam no ono ewurade nti say wonama mensuro fa nyame mu gidie fa nante Judas wo hwe na mani hunu de ya awero ho ne say won say owie ye no ono so odika ku ne hu ansa na Yesu mpo be dan obewu ono onim so okoyi na ama no ono so sai ku ne hu oyi ne ma wie ye no ono mpo dika wuye ansa na Yesu be we ma ye hu say bone wo ya ensunsanso no ediwa wechi Judas fo no ye obi wo ya sore dem bebere kweku ma nkwa so de ifie ani asore na de ya awiro ho ya awiro ho kase ne say wo bisa asofo mpanifo tu ni na say Yesu wo mfa so de ode abran ye nyina yakeka ya adwene yakwa so de ma ye nim Yesu wo mfa so de bre but aso dem na Judas fo no ho aso dem na se nye Yesu nko ana na suafo no Judas be pie mu ebio nyame fie na no na me ka se ni bebre pe asofo birimu enimpa ohwa no wedi dwa kakra no de akoma no sende nka ya doye but obaye bawie ono adwene okura no ono nko na onim nti oye no nya sofo panin nche kwanya afi ho na okotoa obi ama no Judas fo no wenya access to sofo no afi ho na okokire sofo nze afi ne wa ba asori ye wo nkrofo ewom si wom we mu hwo yi ake nti onya sa ne nyina ewia na fu pulutu sa adwene egu sofo na adwenem nti ohumia ebia mesome na me nya ma adwe se me ni sofo koye issue enso sofo nim se me di one the list him se me yo bia me ye names of talkatives where go school sa nti Judas fo no ye ya so dem nti Yesu Kristo ka se one David ka se one wo ye me numpo se oya bonti ni sunia nka enya me ya no bia me de che me tiri mu asem me ne bom yoko asori fie ono na oye me sei na se empanifo asem mo kai sa abo bi be ka wa na efiri wuntumem ebi o Bible mu ebi wo ho bebre nti wo fokaku ni kosam se ebe ya manye se Yesu na ka se de obeyina ma obeya ma ne se ye da abo ehu be se ne kodna ye de akoto bubunum ba de be sere se ye nyina ye ken memedi wom me se si amukute so ba bia wo hu mi na wo che hello ne ma je so because ma samba ko metaka ne se me ba no me de Bible na e bai me ko so me de Bible na e ko aso de me hwi ni ho so nti ye nyina ye nye enuado ne Kristo wu na wewu no papa ka se mi na ho ne yam de ba se obi a light in ni dem ye dum light ya oh ya so light ya ye no ye de enso be ko dem no obekwa ko heti obi dem no vota de se anye ye kro no ande bi ma obi obekwa ko hwe TV se na wo ka no nti TV no hwe wi a chesa ne benefit ni but na ne wi free se o wi a okode sum Dikin medawase na de asema wo kana de hia me ne se ene wo ye Judas ya hweniye esan se Judas a wo yi Yesu maye wo wi ansa na Yesu etu ye Judas ya hu se bibi da wanim sakrawa dwene no so ahini na ben ma me ma wo so na pastor ye hwe se ya kan kosi se ye hu Kristo wa bewu dia mayen ayemfa so de
de ama ye nyina ye nyame ma na apostle eka ensohwe a enne agidifo pese asofo na nipa bi na tro nsohwe na de ma yen esanse ye nya ya dwene na wo ka yonkofa de ne nyame ntam nyame ma enne wo hwa ye ho se ye nyame ma esanse wo de hye nya bibia na otimi ye woni di badwam woni di atem da me kora ne bi mo so ye de hye kora ni kwan se woto esanse da me ase empoatwa ne wo ho enne wo yen agidifo ya bra ba ye ho se nipa obi de ne kra be waje yen ai nam so ntia ya de hye da maraka no ansa no bi be audition no bibi na be ma why audition nti ya bra bo no oyiyama ama ya maye wo ya memu no endimo our sonship in the Lord no endimo na sa no man ntina ma bi no so yetum because I say ignorance no ho na wasan so put to fear atu nipa so te say na apostle eken nipa bia wa konya say o say okon yankopon anim ofi say ye sa atu no but bona na ma nipa ntumi nko yankopon anim say ahwe Matthew chapter 21 verse 13 yankopon fie ye place of prayers nti obia also otum ko ho the man ahwe Luke chapter 18 Bible so twa da yimpa da na wanto ba ha nti na say eye nipa bia sede se wo se okon yankopon anim but Kristo wu no obewi no ya mama nipa bi omo ahu se ho de okon yankopon anim ayeden enye but wo hwe first somewhere Hannah okon ayen hyemu dem kobo mpai yankopon tie no nti ma pese me kan se yen sa suro no mfi ho na Jesus Christ ni wu no it's not about me, it's about Christ Jesus. Nti yama henjede no anko hye Kristo mu amama obi aso yen akwanya akọ Kristo ho na ya abrabo no so afata frɛ no ayada ma sabi obi bedidi ho na ya yo ho no sɛ ma me ne ba no mpo sabi basket kra wanto da Kristo be fi asase do no John akɔtena ne fie na sɛ Kristo wen si fie enso in the name of Jesus tobo ho na yemede Kristo enne onunti nipa dodo na in the name of Christianity esisi fia kese bi to private jet no ho nkro no betu kwan koba no Kristo ba asase so wansi fie osana bra osan asendua no do no ode ne maame hye John nsa enti John fa ne de ne maame mele na basket ko yin bi enso na ye nam eposo ma akapede mpo pi hu Kristo so no what we are doing. It has become us. Yeah, Christ and Christ na to baby. I know na say ye hwe ni ye. Na ye ma na brabo no ni sunu ni wunu. E fret ye am obi no kwado Christosom. Nipa bebre hu Christosom a wo bunti there sabe any other region. And you be a ye na ye. It's of time say am pa the Christ wewu a ye ma ni wunu on fret na brabo. Na yimpa hu na ampa ya me wo botai bi sa me ba apostle so na answer na no apostle question bi Mohammed be mam answer na no pastor say Yesu ba ne say Yesu wo bu ye finham pimienu ene akire ni say wo ba ne finham pimienu achi no aba be hwe ya bra bo aye bo ne ne ene wo na owu ye na nani beje anana bembebu oh Yesu ba le ye bo ho papa say yes Yankopon na asem odo ebe mbo ancha ma. But I'm saying I'm not saying Obaba. And the Bible say near the kind of bus say grandma, net toss me, Obaba to siren. Say the poor didn't buja, not a cra, or the atuho. Now, Obio Yankopomba, he became a man because of humility. Not only set say coom. Now here the new no, I a different story. I have some casepa. Pastor, you go soon, the Kenkan Me you made the Macachos and a special edition. Any de bro Awurade Adom your Pastor Ibo Wilson Church of Christ go mwata kwa ehon wo Samson apostle do say gospel power light wono ne panyina woda no mebo a ena dikinima so ha apostolic church dikinima de ya yenua ye ne ye adwuma multimedia nti wono de efie ni fie na obi bisasem bi yes Francis Awuni wasi se Kristo be wuje ye bone dia edi enti na bone da so ho yo bone ebeda so our hot because me de kan say enye nipa nyina na gi Yesu didi wana waji edi mpo no se na de Kenkan no ye da so Yudafo
ana Judafoɔ da so wɔ asɔre dɛm enti bɔne edi nipa so nnim anytime biara okay Romans chapter 6 na o describe ma yehunu sɛ woni Yesu Kristo ewu anya ne dia ɛnsa sɛ wotra so ma bɔne edi usunim cause ɛna nipa ba akomfom so ne ma bɔne bae adenti no wabɛgye edi na mogya dware wo na wayɛ abɔdeɛ woforo no gusu ma bɔne edi uso ɛsɛn sɛ yɛ honam ani mogya honam ani mogya ni ntino anytime bia no onipa oyade a mfomso timi ba mfomso na ba no eno na sɛ wanwe ya Bible sɛ yɛ akono sade bia yɛ bɔne na wo ya eninsen akono no de bɔne ɛna ɛba enti sɛ nipa bia no wo na sɛ wa amanyame asɛm no ansɛma amanyame asɛm no antetewa oyɛ den na obɛfom na sɛ wo fom so na wanya nyame asɛm no antimi na ne da no wa bɔne ɛna wo kwakɔ no abufuo obi ebutimifu Bible sɛ moma mubumfu na mmom monhwɛ ne ma nkɔyɛ bɔne ne sɛ na sɛ abufuo no Bible entia no onim sɛ yɛ den na onipa wona obi na wobetuma tia no tia no akoma beba ada ne watia me na mmom deɛ odi abufuo ne bɛyɛ no akɔyɛ no ɛno na dia eyi hu etinya sɛ mogya no agyo Kristo atonti enti bɔne eni hɔ bɔne bɛda so wɔ hɔ sɛne ɛbɛyɛ nsano Yesu kan wɔ se ɔsayare ansano kakra na sɛ adeso kakra ba sɛne ɛbɛyɛ bɛma wani o ma dadeɛ so na akotwa obi a o sɛ na mebu nna afu ba wonim sɛ dadeɛ so timi dutwa obi a ebepra ne bi sɛ Bible nkra Yesu na ɔbɔ ma o sɛ Yesu ka kyerɛ Peter abira ɔno ɔgazamani anani abira wɔ bɔ mpae no wada wɛn wɛnti man wɛn yɛato bɛsɛ no si ne yɛ ba bitwa na so yɛbɛku na afei na ɔwɔ sɔre a watam dadeɛ wotwa obi aso na ɔsi da bi yɛnyɛ ne saa fa so ne fatare hɔ ɛkyerɛ sɛ nipa bi amfomsoɔ ɛwɔ hɔ ne wakoma bɛdi bɛyɛ wɔ no wanhwɛ yɛ wode bɛdi ewu wode bɛsɛe adeɛ ne wani asa ɛdɛ aba ho so Juda ɔfom yɛ ɔyɛ bibia but at the end of the day no n'ani ba ne ho so sika wɔde kɔn ɔkɔtɔtɔ ne wɔntumi ani gɔsi ne n'ani esuwa bi na bɔne na bɛwura Juda mu no ewura Juda mu begin kura ansa na ɔmo kɔkɔhyia kura kɔdidi woka John chapter 12 verse 3 na ɛhɔ na bɔne no ewura ne mu ti bɔne so wura mu a ɛde eninsen ɛdɛ na wobɛwo enti na ɛso aba ɛna otwae no ɛne so okoyi Yesu man ya ɛho susan so ɔde sɛ obi de ho abegu Yesu nan ase pɛ ɛna ɔstart ni sɛ bɔne nese Judas no ired wadi sɛ bɔne tatata ired na ni de me no nam sɛ me wo sɛ obi de ade abere no yɛ me hwɛ otututu a kyerɛ sɛ biribi bɔne su bi yɛ bɛwura me mu adwen bɔne bi yɛ bɛwura me mu apostle ma me kɔ dikin so dikin yɛhwɛ ayi Petro wɔn na twese kan no wɔn no na ka sɛ ɔne Yesu bɛwu no wɔn yɛ ka sɛ mwe menu bakro yɛnya tamamna ayi adaka ne adiwura mena mu pɛ ne nyame ko yɛ akyɛ na no ma yɛ wɔ bi wɔ yɛ brabɔ mu ne ɛsoso so kɔ asɛmba meta wachi asɛmba ne ayiwa ma yɛ bɛyɛ den ni aba yɛ ho so wɔfa kwaku wohwɛ ankasa obi asua Peter ne die ya sɛ yɛde yɛ de sua anka ɛbɛboa yɛ ankasa na nimpa bia obi bɛhyɛ wo kutupa no ɔwɔ sɛ wohwɛ ne yie sɛ picture nimpa no hu sɛ na hoɔden anaa ne mu duro ɛte sɛn ɛna asɛm so nyaa kɔba na ɛkɔwie sɛ ɛyɛ police case a na ɛkɔba sɛ yɛnhwehwɛ deɛ ɔte yɛ kyerɛ a wankasa nimpa no ɔno na hoɔden anaasɛ deɛ wɔ ne mu no ebi for instance nimpa no wɔ ne sika nti obetumi disika ne influence anaasɛ disika ne atwitwa agye ne ho ebia na ɔyɛ obi a ne mu odu sɛ meka ne mu odu a obi ate ase nti saa emu duro no obetumi de defend ne ho na wa wokɔyɛ saa no woni megu ase wo de yɛmfa mbra fam kakra onipa bi adi ensɛm a yɔnkonom bi kan ina watena se ama oba bu kwase a mi anka ade am de bɛyɛ no wakɔtam asede no wakɔtwe pentoa wakɔtwe tu saa mre dodo na atwrim eba yo no kwa na hye ho thank you obi atwe no me no influence no wa he wa pen baby atena enti Peter na Yesu wehu amanihu na ɔba
nti okasa no okasa se Peter mo na da no so huni niema mienu a yede ye no a nti sa niema na Peter di nani huni ye no check ne video no a any papa ne video difference wo papa nti just drop yede jam go finichi na ono huni se nti sa ne ye ene akola kisi so me nim ne da me share ne da wo bia da e dey ba sem fa Peter otwa so no ene osi onim no because we do level emu ye hu wo fuka we no me ye hu se nimpa se woni nimpa na mahwe yie hwo hu ye woni nimpa etidiki ye nyina sa kwa we so akasima be senum na ye fa mo bibia tofa wo de minim so wo ye aduru mema no ya mon frère no me pa cho fa number ni tudwa prep yo dikima makacho sese diabetes tete ye de ahoro di wenya wo pe wo papa wo kro we mu a aje sabi ho nti wo be me number 0246 0246 02 02 70 70 66 66 0246 0246 02 02 70 70 66 66 Dikima no Church of Apostolic Church kame mano asore foforo matcha sign eti my member apostle so apostle yes sorry ene meni age se mwatimi aba na akwanya no wo ho kenya ne se de bia na nke de abata kenkan ne de atu ye ho fo esanse wo hwe nwoma ye aye kenkan na hwe ne Yesu ni wo ni mu adesua asenke ya de kro nti ye sori wadama obi pewo a ehin na obi hu na number ben me da se ope Apostle do say my number is 0243 466 238 0243 466 238 Asafono yawo chantan allergy allergy oh nese machiwa me shemu ho ba bia na eja security me nche me wo wachiwa ba bia every Wednesday every Sunday bia ye be ba ha besao ma memra so Pastor Ebo Wilson Pastor se bibia ekoso ndro na ekoso pa ena ho ayaresabia no so wo gumatakwa aye Blessed Herbal Center obi biara ogitum de typhoid another jaundice anaso oxa stubborn one na white no omomodja de ordinary bechere gumatakwa Blessed Herbal Center oye preacher Ebo Wilson pra me number is 024 67 20 912 024 67 20 912 bichia gomofuni na in Churches of Christ na gomwa fete Village of Hope obia bejoso o konso nyame mafam kudura sumdwem eti said wadi ka no se ekoba sa wo yare pa na fifi mantam potam ba bia ope ba bi duani atwe dia sabia ne bio Blessed Herbal Center ye na wase na ye fa wo ensia Jane Benes yada masanyami ensha mo pa yenyina weso na yemfa bibia emra na wie ye Kenkan Me dwumadi special edition enene ye de bremu sawutie drama na ye odedea na ye top man multimedia wom ene kutra bibia keka bibia bomu nyame akwa na wo sebu nsu akwantimfi bofo bo pam hyen wona na Kenkan edema nyame akwa nyame ensha na top man number ne bibia opesa wo ye fa media ho bia opesa ye century ni opesa Kenkan news opesa ye sports na you the second countryman songo nom ne ade bomade aso be friend number we number ne 0244 022 778
0244 022 778. Topma Multimedia nyamishamo eni adwuma pa a mo bone som pa mo de som Ghana de hemedin e de obidum bi kwakwa de kumedwumadie me ena medi ho kyame ema nei ye de ebrewo na Joko Jamestown Joko enso ye de to social media messages ne atimi ankenkan do na mo fa nkyɛ emreprem be kenkan hyan akwa ene bom twidom bom adonte ne mom dwumadie nankasa de opanyini Abdullahi Awudu general manager papa